Abusua yensa mu makwa bai ewiabre ni Nyansapo so eni we eye oba ahema na nkoye Amoamanhene oba ahema no ofra ne ntoma wotintin mu meche nana Appiah pokua abebi onya mfichi aduokono enan we so eye ohene a anase Amoamanhene nana owusu afiri ya onya mfichi aduotwe nan wono so ni mfonyini se ne ahemfo abrempo ba ahema yi ena yehwa yeye wo mayi wenum ayi ofase no nananom a wo mu akonwa no ho no wono na abehu se yede wenu abobobo wono nsa yede nyenya haban ede agu mkom hyewu hema ena wote wonana ama agyeman wono ene ehu no wenum ye aba ahema bia wono de wono anim nyammo ebeta akiri eno we ye eye afrene seye Amoamanhene wono so no ba prepare ya wetwem a wokoni eguso a ananom ahema wono eba ye ebeta Amoamanhene adehye abusua ndechi ama wono aye eyi womo ena ye twa homfonyini adechemu ene aba ahema no wono abapa sanso na ahemfo bi so ede mo nyam ede abeta ekire ewo honoma enye asem ketwa kra yeguso a ne Nyansapo ye wo hade ekubia na ye pese twa homfonyini na ye de ekire mo isane no badwem bakwan so subscribe share na like na fo adwenkyere fato ase efa emame sene esi anase mo ye ne da bia ede man na Amoamanhene en wasa babi mu na enyenya haban eda ne kom no wono na ye hu se oba ahema afoforo bi kura ade bia ye se fan a wote ne nchen pe no wono ene Amoamanhene hyewu oba ahema ena wono so eto nana ama agyeman wono enso eno no yerum so ye wo faase na nanom bia wono mu nkunya no ho no womo na omoni abra bokobin ne kuntunkunimu a womo de kye enibre womo de kya wono ehene ekwan ahemfo a wono so ba bie no ena ebi nso eni a yetwa ho mfuni na yede ekire mo ewo hanma enye asenketo ano wenum eye nche a eguso bechem oba ahema nana ye friend se nana adwopo dwamena sewa otoso mienu bechem manhema eno no wono so ena ono so eba enti na ye se enne enye asem ketwa kura kruwa eni eniwa ewo Amoamanhene samre Amoamanhene ankasa eni yebeka se dwumadi eni sine na so no wodo yotumfo brempon nana ageni mboaten wono ene yaso na pakam fefefa yede ni ebe dwumadi no ase ene wakere se sabia kronto ne nananom baanu na de hye baanu oba ahema ene ohene ene da fom na ampa eni braba enu ntine wo se wo de eni bre ene awokoduro no di jambo mo anopa na ebatakari kese ewie ya ye no wabokobini mu ene odi nyenya haba ni bidi agu no komu kobini na bi ne odi aye abotire ede abontire ti se wohwe ne pakan a wotim no nso a wode kobini no ene sika kokko ene afeye tuntum ena yedi agumu ene ade na apakan na nkasa ahosuo de asante franka no ahabammono enipe wo mu ye tuntumu ya gudi ye wo mu ye sika kokko no eno ena eno so eye na hosu a edemu a emrante kwa a wo mode nananom etukwan wa apakamu no asoa no na wo mode ne ebadwumadi no ase wo ho enne eye abrempon ye enne eye adehye ye enne eye ahemfu ye ense guru tipan ampa nti na nyame nwanwa se abrempon adehye anyi kunni eni ntini etwetwulo ena wo no mu ewo dwumadi ya yedi no Amoamanhene ase se wonya hu ya eye eyi a efa na na owusu afiri ya na nkoye Amoamanhene nya mfinhye aduowotwe betena akonwa no so mfinhye aduosia miensa ena afeyi na Appiah pokua abebi a na nkoye Amoamanhene oba ahema onya mfinhye aduokono enan na obetena akonwa no so mfinhye aduasa enan wono mu eyi ena yeye ni
we ye bechim hima na na adwupo se wa wotoso mienu no na na ho fe yi pa hwe na na kontwitwan ye odi efre bisi na nya sempeto a we eye Amoamanhene na na ageni mboaten saa enso na kona hene na ete ne nchen na na konadu yi adom kumanin a wotoso enan wono na wote ne nchen wo hono na enya sempeto nti omu nyina do mo nyam betachi na won mahwe kona hene no wona wo nwenwe kakra na enya sempeto no afasie no na nanom bi asa na eduro mo ma yenhwe yento ahwe abusia ya na Asampo no wono eno no Asampohene ono so na abo no kobini mu tuntum biemu na boti no so kobini sa nyenya haban obi bisa se na ade na nyenya haban onwe enuan mo nkranfo mo vani agro pakra abakwase enim kakra ne se nyenya haban epam sunsun fi eni sunsun bone enunti na nananom epia na eja omudi bi atototo wom kum edura ni bresia na omudi bi ede atototo wom kum ewo hono
Abusua Era Asanteman ono nso se de dika akadada na wo ba no ano afei ene ebredu a wodru nana ageni mboaten wa woni ebeka sese de ade ato nani o wono na wo ye na brempuyi wono wo ye na hemfuyi enti obi aba wono omusu che ni omuni su ba afei na Asanteman enso eko na wakwa akochia no na afei akope bebi atena. Era Asanteman nso aba a wono nso ababa betena se wokokwochiai enti amamre kwanso no ebusua nso beba na wo ma bema na kwa aba na afi amane bi wo asede yetie na no wo mo ne no edi ewo enti se mprempre ma hu se enchi aguso a ekwa na ese sa pepepe ena etie ewo aka me mu anias ntitira Asanteman tema. Abusua sa wohwe ohina wo beyi a eye chiami bonsu tufo chiami penini a enya asempetwa kra ene chiami bonsu so abo ni kobini mu wode ade e friends tuntum na aye kumu ade a edan kumu na botire no so eye ntotoye ene hu se tuntum bo mu a chiami bonsu so ene no nyamu ebeta Amoamanhene nana ageni mboaten oyo tumfo brempon echi amafe na de hye nana owusu afiriye na afi nana Appiah Pokua abibiu womo aya kwankwaja ede amano ntene chami bonsusu ewa hase.
afe na chiami bonsunso ababa betena se sede upi ye no kakra ababa bagina kunwa amamre ne amane ekwanso no ebusua baba bechia no baba me na kwaba amane bi wo ho a wo nnedi eno ene mo hu se emprempren yi ahyase a ekoso no pepe Yera Alan John Kojo Chematin ono ena yehu se wono su ayini ti a wo be say de yebo Alan Kojo Chematin a yemfa wo so e mata ne ho biom de momu no ye de afrafranto butterfly movement for change eno eni say eku a yebo Alan John Kojo Chematin a de batan di ho ono so de nanim nyam de ababetai ayewura Amoamanhene nana agye ne mboaten echi na obehwese de be ya ene adehie be koso eye bi se ntimi nkoso abramanwefo wono nso emmabie enti ene nye nwanwa da se yura Alan John Kojo Chematin so ede nanim nyam abetachi Maria Basi. Yes, madam. say de yebo Alan Kojo Chematin a yemfa wo so e mata ne ho biom de momu no ye de afrafranto butterfly movement for change eno eni say eku a yebo Alan John Kojo Chematin a de batan di ho ono so de nanim nyam de ababetai ayewura Amoamanhene nana agye ne mboaten echi na obehwese de be ya ene adehie be koso eye bi se ntimi nkoso abramanwefo wono nso emmabie enti ene nye nwanwa da se yura Alan John Kojo Chematin so ede nanim nyam abetachi waposo miensa ana meka se janu oba ne shonshon konkron nipa no miensa wo moyirmo ne ejina ha seye na yene na tintin ni tietia ya na nanu se bia fa ye ken aya do di nkai wakana na sawiani ba ahwene ba na akwadu yadom na kwadu yadom pemie hunu wabede be twenwan ne enko mo awon hye ba na sawia fo mo ye de ni na mutira akwa no no ahwene ba no ahwene be de mo ba wa ba wasi ahwene ba na jira mo no na kwadu yadom wasi when the gentleman, university, na kwadu yadom, the kind of play, or buy ye, na moa monsha sabia therefore, na family,
Ashaba na tikoti so bia no mu. Aba ne nantri kwakọ business ye ti so bia me am se ma pama wam. Asami ni. Me am tira mo am se di pa me se ma pama wam. We na tira mo no o say yes. Wa kana na sante atumbo ntiri ba no no. Yes. Odistre fam jabo ku. Atuntubia mo amonhwe. Ye wi a wonu nyina wi a ye no mo hwe wo srededie. Nda nana amaketia boache ametia boache boache. Santasa Himani this I'm sure that you kiki. Obedeba na lenda na aye deni na fi America ba kwa and so nsa mi na mkama mu mehu no aha yeah we must so ya sabe afra mo hwe bibia ya kuntum kuni papa ni ya ya dia maye ye wie ye na se memi ensase so mo dia badia ye ntime afu anya dia ben ya mpabro guso ya ma no so ho ada sabe ye kasani e mai mi ansagira wo se ye hye handkerchief ya dia ba and your dear bay, Nana Quadu Yadom, and Miss of your death and Adam Fiamunu, and then at the end, Longa. Hey, what's that? What say? As Bedwatch say, what say? And I'm not about to be. Yeah, now I'm the Balusian super pie, dear ba. You hear when we are young, a man and a tongue. So I'm 2 money and Asanteman. Mushian Sapapia Sapapia Deba, Moamushe, a preparation suffice dear. No, you're some Ketua, Mushan, some white Papia, Yaya, there, and that's some Ketua. A Bayam is swinging bigger. You know, Mushi and white wine, blue wine, green wine, red wine, I will say, yeah, na mama, you know, that will be the back. My dad will be a month from mammy. That's a blue some of the mammy, lunch, I'm in the Monte, the mammy. Yes, yeah, yeah, man, also, mother. Mamma should be bien. Yes, no, sir. Your mantis and your candidate. Penani down, Penani down, I'm sure you're near to the door. What color crab fed to say? The number, a color is at the end of the color no back. Yes, you're a minute area, you're busy. Bayam is so I think to do it. What color fed at the end of it. You're a minute area, and maybe a section. Say that you were a moment and senti. For don't send and your she and self you. And everything. And the Tiasha, and I could command everything. Tony and the Abana, and Alama Tammy, a man and don't connect. Who said, and Sana Yaba, Nanatia, and one of the yes, yeah, and everything, and the Tiasha, and Apollo. I knew I don't like Sam, and I don't know me, Kayo. And then I'm Saka Granca home. And then I'm a piano. And then I'm fair, I can mess up your maca. I'm a fair. Yeah, ya can be a radio, Nana, my dad will be. And the ATA said, yes, she, Yanka say, you see a do. You see a do, and your dear. And man, yes, Ken, the China called to Canada, Madianada, Savia neighbor. Yadiana, Santia Chungwen, cheat the Shipra dance, so. Mamma Shanin.
Sometimes I have this procon. Hey, Linda Papa. When you kick your father, what traffic is saying? When you can put you, dear. You can put cheer, dear bay. You see a tray cheer, dear. What the banana madam will be money. And you know, see a yacht to see you. And I will see you. And the iron. You have to see you. Nana madam will be your cup. You think I'm poor children about you. You could seeker. That's so. So, I did see I did see you can a pair that's so. That's all. 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. And that's all. I said, Mako. I'm 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. Nana say I'm from Tosho. You are the best. And I say, yes, I am paying. Yes, I'm not sure.
abusua sɛdeɛ nananom asɔre na wɔn mu atu komedie na sɛ ɛne Nyansapo kasa mfoni nso yɛde mbesie na yɛnso yɛasɔre so ne ayɛ ne kagye bi ɛbrɛ sɛ mu yɛbɛsɛ de ahyia bi nimprempren de bɔmɔden na subscribe share na like na fo adwenkyerɛ so fa to aseɛ ma me ɛnɛ dwumadi edi yi ɛyɛ nana owusu afiri ya na nkɔyɛ Amoamanhene wonya mfinhyia de wɔtwe ɛnan obedi akonwa no mfinhyia de nsia miɛnsa saa nso ɛna nana Appiah pokua bebia na nkɔyɛ Amoamanhene ma wonya mfinhyia de ɔkono ɛnan obedi akonwa no mfinhyia aduasa ɛnan ɛwɔ hɔ no wɔnom baanu ɛne ti ɛna Nyansapo yɛbɛpie ha yɛba mu nyinaa mo ɛne hwɛmedin ɛne abusua panyin owusu aduom ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya